Arafo ye mamu nyina akwaba na ye mfa momra NYANSAPO kasa mfonyini so YouTube ena yejumedi no ye wo Edin no enye asem kento akra but entity ene se amamre ene ho amane no ye sane ne badwemba nti NYANSAPO na waje se ye sane ne badwemba na ye koyanim ewo hono wadaroma subscribe na share na like na fa wadwenche nso fato na fa emaye na enema nkonkan emfa emaye nyina said ye munim no but entity pa NYANSAPO no eyese yamamre ene ho amane no sei ena yesi apagya no na yedi akoduru sei ye boa ye ho ne akaka ye ho na ne ye nimu no ya bɔ modin na yesua de enim nso kra refi aba na yasa hyem kena no enu titinti ene NYANSAPO ye wo ha no mo ya fe na yenya nente mantem ahodo no ene France ebinom eye nuan mo wo bono ebinom ye nuan mo wo ha wesi momfa ya diemra wesi momfa ya diemra na de na Asante nko a enya Asante nko a enya Asante nko a ebre ekwa animu no yebeduru won so mantem yebeduru won so tribe mu yebeduru mo nso nipaku a moye no ne ho nso amamre ene amane no yabesua mamamre mfi se enche ena yekọ yendi no ho akora yekokosua ho nso de kakra ntinye se Asante mantem nko a ena yegina ene yasa aba abrewa Pomah na kachi biem abrewa de se enya aka se oto foma no yade ya nananom amfa na nkoyie no masa pagya no amwagina ho die wose ye twe no a kopem se obewie amamre ene amane ne nkyerɛkyerɛ kra sa na nananom adaroma won beba be fa na won ma be fa na ko ne bre ya wonya nwie die de bia ye so betwe apre no na Asante nwoma no ye biem na afi ya kenkan na ye hunie enema nsitie ye nkoma na kwaba na ye mra na afi ye nto so abrewa ye ma wakwa aba NYANSAPO so ya eburu beba ocho na wumpo mutise Nyankopon ni nananom ne mo mpaibo da so te ase ye da ase na nse die ye twon na nso nye ye ne a o de be che nananom wayi wunim di na ye nso ye pese ye hunu di na ye nim di na wose ye de ho batawo sanse konfo anoche ba ye no opedi mpenti no nyame dua ene okokom no ye nso ye pedi mpa tena wose ye nso ye de ho batawo na afi o kyerɛkyerɛ kakra ema enema ekon kan arafo eno no na ene ye ba ya ye ba no Edin ebinom ene ne Nkyerasie entimi nwie ni nyina ne entimi nwie ni nyina ne ti kakra a ye betin ye bekyire mu no ne yekɔ Edin ne Nkyerasie ampacho enye English potokasa anase English din anase a Christopher din Christian name ana English names enti ne wa na mum ye ne ankasa Asante mem hanom ye Ghana mem hanom Edin a ebi a ye toto no ebi ene ne Nkyerasie enti ena ye wa ha ene ye ne abrewa eba abedi ahia na afeyi no yakoso ewo honom jabewa wadaroma ene nso entoma ban ena efrawe entime eframi ye fra no bunsu odehie bunsu odehie bunsu ese mate nyum bi kura asa a Edin bunsu ne eda so anante sa nananom de bodwum ma odehie bunsu kyerɛ sɛ sa odehie bunsu no no yɛ nipa ne ho feyi ono ne odi ka fra Asante yi ye ne bunsu ntoma nti nananom de ne bodwum bonsie odehie bonsie bonsie odehie bonsie beme bonsie odehie bonsie bonsie odehie bonsie bonsie odehie bonsie ekuyaba kuma be chirika hiri odehie bonsie bema bonsie odehie bonsie bonsie odehie bonsie entmani dinam na chese entmani din na nkasa no enyum esa ebata ho yasari abodwuma bata a enye asem ketwa na Edin bunsu no a yebenya no akan mu ha ebe ye yade hidin kese pa ye na masa etutua kompo ano na okompo ano no na adwini bunsu sade ye kan ne mfa fremu ni ne huhu esitie no
no so me so me ye Okofo a me be stress wo hwa nana se tutu wona oji Asante ba wo gina pa enti saade a aboa mi nso mi huhu te sam mo fa no ntom so honi kwenya abunsu adwene bunsu no wo pum okomfante mmeboa na se yebetimi agina so se di se wo mu kokon kora kan fantefuo no gui aboa ni pie nsuo no mo wo se aboa no de se wadi bunsu ne hu nti wono so te sa ne hu na se Edin bunsu no eno so na se kire no no eno ne de baaye eti arefo na che se Edin bunsu no ase kire no no nti Edin na se kire a na ya hya ase a ye kui ena no Edin osei ene ne mrane wo kire mu mai sa afase so biom wasai chiritwie enye osei ene chiritwie no kire say na Asante ene ebono eko wumu wosem na tete no so no se obi ekon hia oman ni hia ne ye ekon wo a wo benya wo hene no ekon no na cheso wadi wo mu so wo ko kire wo hene na wadi wo mu so ne ndom a yaka nyina wa fe edomu eno na techimai bosum entwa ena oba oda no ho sebo ba Asante men so obeche Asante hen nti wo baaye no be ma ba akopɛ wetimi so le kese meme no gudom ono wo kire ne mu no so ena ukum no gina no so bo de wuro frɛ dom ni nyina se wa kire kuruhwe amansa nti saada no an ye wo Asante hen kwa me kiritwie nsi ye de oba kiritwie nso di kiritwie no ase no kiritwie no eno so di efire no no eno so kra ya tese ye sha anwum bi eno so efa ho eno so eye nwum ba wo betimi aboa ya berwa eno na eye kurun sitwie no kurun sitwie anamenio o ai kurun sitwie anamenio eda bibi eda be me menio twie anamenio o ai eno so ne nwum no arefo Asantefo na ya na onu ade tituru ne se asem bi wo ho aye kan wo wirefi na ye de ye adwum ka ho a wo ka adwum no anu aka ya asem intimi se me ye program bi a na mta ato dwum ba ebra be pagya dwum abeto no obi adwuna ba wo so ti aso a wo be kan ko obi aso sanete wema wutifie na wo mema ahodenfo so wo de be sai akọ ohin wo de be kọ enipa asetene mo no wo mema ahodenfo ne saabere no wo mu ni wo nkyɛn ebi kura American wo wi afai na asembindi bi toa wo ani abre ti se baabi eduro no ka wo se bema wo mu nso bema ni ho nti na wetimi atodwom edane bibi eda bema bibi ebedane bi akane no de ne yefrɛ mema o asem si ese mema enti atodwom no a kronkro setwie ya na menio eda bibi eda bema mania so setwie ya na menio o ai sabre no wakansinsim
Yes, a dan bibia, a dan bema. Sanity. Mpanimfoɔ sɛ wɔba etotu a twene bɛɛma de. Eti arefo yenkɔ ne yento aso biom. Ti yeto aso de a ene na abrewa. Wankasa wudin Pomah no. Ɛno nso ne mrane ene sɛ. Pomah mrane ne Okofo Pomah chichiku. Ye sta frɛ no akyirifi Pomah. Pomah no yubi a na sem odin. So si ade we meye a obeye asiase. Na ade obi a so a wopre eniema wopre ade bia no eye kon ti se wo mfa no kwa. Ansa na wo be pede a na won sa aka no. Wo ne Okofo. Na aboa bi a ye frɛ ni eku. Ya asorobo ye bia Nkyerasie no yi bi tutu anato. Den sai so de bo adwekora. Timi de bo to abo so no ohuro ne to abo so na apai no awe. Aboa no bi sisi ne to ne ye frɛ ni chichi. Chichi inti Pomah no na se mo den ti se eku chichi no. Kini yese Okofo Pomah chichiku. Nese cheche no efri saa abo ya ye kan ne to no den na wo den te se bo. Enti Pomah asemo den te saa. Ena saa Edin Pomah no so se nyame fafie a o che fie pa. Se nyame na dom a o che fie enti e frɛ no akyirifi Pomah. Akyirifi Pomah. Na se chene se cha wa che fie nti. Abrowa ye mrai. Ye wie Pomah yi. Ye nko apia nso. Apia nso okubi. Apia kubi. Ne mra ne eni kubi. Apia okobi. So apia so se ye wodom beema. Bibi esi den a onane letiko obekubi. Apia kubi. Apia kubi. Eni yesa ne ebeye pa. Ni apia kubi. Ni yenni mo ni akoye ni wukubi. Eye kobi. Okubi. Apia kubi. Na wo mo kwei apia kubi. Arefo we wunya no nwomemu. Enwoma ne de na ya twotwo na eda wo no. Wunya saa Nkyerasie wi. Ti bomodin na wadaromadi achi na ori a hye like neja wadwenche fato sense me base ya medika aka yese Asante nwoma na nkasa ne ye bebi. Enya akwasi kokko de a watro de ato no a ye ne ya kwadro ntie no tore konkono kra no jama buroni e no tro ye e de ba ye ne nkasa twi mu no enye no a we de ye ne nkasa ye nipa ye fom ha kan ni santini ba a ote ase a ye nya no nwoma bia mu no ene ye guso a wotie apia yesi eye kobi enye kubi apia we o kobi eno no ni apia kobi de ye pa abrowa ye wi apia yi ye mra wo wusu so wo wusu so ne mra ne ni sei ni wusu e fe no wusu ye chan benempon na e me ma no boabo ase bibia Unyo mienko bi ensai fa kodro amyenko owusu de ya wasi munyo asebni si ya owusu unyo asa bro me tese duo mi no sa na tie my wusu duo mienko kan ya smasi den he munyo mienko tese wo boabo adom na no na eche obi no nso na eka ho ne wusi e chan no ono de so wonyaye we no obo awie a achede bia so be mu a wonye sisifo owusu be che amoanya bi wow arofo me wondwiri me ankasa din na da me so no owusu aduom owusu echian minim se ne mra ne bat Nkyerasie we ne de abomu pusa
a chese aya me nwanwa yi wo usu be cha mo bi enye se mo na mo na kwentu usu ichew usu echew chese no ano eche no wadi e ma wa bi eni mo ma ye nyina ye mo ane nka mom na okofo foma won chema ye ni o na enne no me tinsem e wo masom a enya asekweto na ye nto aso na ye nko abrewa me hwe we so opon so mena ne na se ne wudi ya ipa na wopon ne ba ene Pomah na wopon be ma no soso no wonya edi surunku bi kan ne de no se tete no kuma se sey a ye mo so no opon betimi asu atwa adwo ama obi ehun se sei na esi so a obi antumi nka hwe nkere no ti wono se de ne bodwo opon nyama se pon opontia wi adwo ni we be ye biribi o abontini so opon nya se pon pontia oyi adwo ye ka so obi yi adwo a te se wo su e bo mra na e kan sma kese nti wo pon aka no ho no se ene wo be ye bibi pa wa abontini so ye fere wo nya ma ase pon pontia abrewa ye nkodin aboaje nsoso aboaje wo bi a no wo mre nti ye ade edin bi a fa na nka ho nti se ye de so kwa ne wo mi mfra boy ibu me ma ase aboaje oni ahoden bibie mu no wo mre no daboko ti enu nti na ma ye nya asa akasa bebuo no onde onkubi kora ye ni abre pa pemema akoyi bibia abrewa opoku ye enipe wono ne we no wono wo chiresebo no opoku tentene wono na ni subai ne se ayete se organizer wona wo pon ekuyo no boabo ni peri nyina no ye no titibi ye fere se wono wo opon nipa no anye na afri yi nso efiri yi na me kire wo se hia ahene ko anyi kron no na okoji witimfo ni me nyina baaye no witimfo nua baa no na woni anyi hene abinimuro no awo oba enu wakora no nsa nka na amana amfa na ama enti o ma me ne baaye na kire no na obo onua ba ma ama na ese o se ane a wa ye busan wa bafie na o se me ba aka enti hia hene te ye na no sa sore ese ni obekọ no akofa akwara na ba na wetimfo okra so akoye bibiri we nyina de aba papa kuru mane nka wo se de bi eto we kira fa eno na chidomfo chiniye so okwa ahimfi akiri ya no ma esi so a na ni hwe na chi no eyi chidomfo hia hena so kan sankofa eno sa akoye okofa akwara de bae no bae no dan na ni wetimfo afredina chese di penyina edidi a ye ni age ye di bedu ye ni se ekuya wa firi yi na nke dina ne papa de to no ana owo ho no efre no sound jam pontema enti di dire be ye ne mra ne efiri yi sound efiri yi jam pontema ema efiri yi no a obi fi ade paso no ene ka ho dina firi yi anse tina ye kan akua bi afri ye so aso na efiri yi no no de akua firi yi na de obi timi de ba so akua obi de akosia ya sanity Edin edun so edu yi obi a no ye boafo bibia si ya no oduru ho enti edu mrane etimi frɛ no edu boafo
say enkure ya wo ye hu bibi wo kro na wo ku hu be kan ye say edu moa edu amoa ibi so ho a edu amoa wa amoa me ya anya ama no anye hwe so nti edu no wo yi obi a bibia wo ye boafo nti edubuafo no boafo arefo na eduribire bi so kra aborofo baaye no enam ni nimu de ne sadi wesi kika ko nipa ho no no akoye te se aborofo kra wona woyi wo mu ano bibia ni a wona wo cheche me ye ni asante fosu hu na anante ni anamontu ye ni bitu enti edudi o ye buroni o nti wo mu fire no edu buroni nti na asante fo no na woni saa opoko tentene no etua na moyi ti edene o mu boju na me si opoko tentene na fire duni edu buroni o buroni ne chirebi nse o conform yen sase ye kwadi abaye okonko nti ba wo ye sika no gure ye edu eburu ai me se meye na me nya manye me yanke bede ye edu eburu ai nti edu bi nye emrane oburoni ken ni de abrowa yemfa we ento aso na yenko na ewodi bi te se kusi edini kusi no amanfo ayi na pia kusi boadu sa kusi ye be ma ne bo hye ene duadum wo bi asuru on se ntitete no kura wo dum sikoti a wo bi akwafu no oba amenkena no amani bi wo de ano bibia timi beye sei no ne yese ma abotokura mehemu ndisi ena yi due sikoti a ho no wo dum no ene kusi si wo bibu si be de no wabudu so wo mebu we si he ha ye kwa si kuro no so kura se de si tie se da bi ebu e be ba be se kuro no ene wo tan ho da mi nu di tanye ni ye wo ayi so ne ade o nu wabu no so bi du ho se ampa kusi abudun kusi ye so be budu bebu ampa kusi abudun ene ampa kusi abudun ti kusi wodi obu edum kusi obu odum na se kire no odum okobu ye no obi ye ntimi mu ono nko an timi bu ye ene na fa abrefi twice so abrefi wa ahombrase eno ntini ye frɛ no Okofo wa ahombrase biye mo no oba fie no onye obi a oye keka on ha adwene abrefi Okofo abrefi koto abro ye be wi na we nso abesi mitimu na wo ka apia kobi edi afia eno nso ne mena ne ye kobi saa matete afia kobi bi anan de kobi no ye bosom kobiri bosom bi ba asante ewo asante ben mu ha ye fere no bosom kobiri enti obi wo ho a na o maame nwo no wakono ho ti wenya bari bi na to bosom afia kobi kurum na ne bibiri ha akwasi kobi ya kobi ni ade nti afia de nyese ne mena ne ena ye kobi debi ni we no bosom no ni afire ni kobi dinu ye se saa bosom no tete no wono kwan ne ye de mpesempese ne kom ye se we ya boa pete so obekom kobi usu tiri mu ni wi ye de no akom kobi we de ai akoko atensa o kwan na wo so okodwa so ko ye de so okoboniti ebi na asem na aba besi unso nwi ni utiri ho etire be na wo kwa akobo na wodwa no so no ebi na aba betoje we ni mpesempese a won timi nkom kobi
no kwa ka de bi de kokom kobi nso ti hu nwi ne abo apete ti hu ni nwi nso me kobi nso mi ni uti ho arafo ye no na edi sa adwumadie we se de wadwe nche ne si ba no ye ni gye ho dodo enu nti di bi a won so unim bia no wo kire wadwe nche na abra wa subscribe awie na wa like na wa share ma unua na nya bi ahwe no wadwe nche no wo de fato wo na famaye de bi ye transe a edi ne nkyerase ne mrane no de ye toso mienu no ye de beba na onai de ye mfansia na ye nkone emisa abrewa de etwa to kra abrewa edin bia na wo se obi de to ne ba ne afutuo kakra wo de betwa to edin bia na yesu bia de to ba empanyin si obi nwo obi saman me if papa chere say osunda ye hunu wonana waka chere say oba no wonane ni din o de say oso de Pomah inti ade chere na ye wo me osunda ye na madwuma onu po tese na nye da yo ase eni so ade hunu bi sa ase abrewa bi ba de nche sa abre de hia hini ye na ye de na sisui na ne papa ene papa ne wo Nkyerasie mu papa ne di hene abrewan sa akọ wo hene no so nti ya na di mi din breme na wuji se we so koda ni din ni fa ba bi anke be papa wuni wo bi abusua mu asem ade aya na eya no ene nkoda boni bebre ni abrabo boni bebre efiri saade ubu ho a uhuru si woni agi din kakra na odne ba akoto obi so timi ya akoda boni ni nkoda mu pa nsa na wonyina be yi bikra suga boni bi wonyina ye no obedi hene odo ba akoto edin so sai din nsane pa edin nsane nti no ne di bia ne leto ni din bia ne yeto fitin ya na do ba akoto bia okra no kra ne nko sana de Arwa medase ho no nti na ahwefo aha na ye de no nso eba besi nti se de ye di kan aka ye de atomonim no Nkyerasie ne nya ha na ye de so se ebefa America krakra na ebetimi de aya ye bekoso nti yesre wadaroma nye se o de eye wa Hamina Scholastica Emmanuela Rosalinda ene Daniels nom ni Emmanuel nom ne ade Beneza nom da bi ye peye ne ankase ye twidin ya kan din no enu bi na yepe ti wo de ye de to wo a ene ye kire ye amemu no ana edin bi a wo pass kire no fa ya adwenkire na fa to ase me hye wo se ye bekenkan na ye hu na eno nso ye yi ano na ye de amam subscribe na share na like na ja wadwenkire no se ne etie pepepe mi din ene abusua pani owusu aduomi me na Okofo Pomah ene boss a enkomu ye de mbesi ano na ya to aso debi ye mamumo ene hwe